Po municipal assembly no so aya de make say do dex 500 ye or the amount GES mpanifo so wonye na mensino emu bebia shukufo hia nkunya bia no woncheche mfama wo mo sebe ya mini akunwa ne sa ne na ekoso na beba form Adom Kasee etwaso Enyama bi eboa ema adesua ene adekire ho nsem ekonkan pa eye enkunya ene tables a adesuafo benya atena so esuade nanso esanse adesuafo dodo na ena edoso na afi enkunya ne tables kwa wode koma wono mo a wontimi nhwe so yie nti bewi akire na dodo no asan asese asede ebe ya adesuafo a wonom ewa Kintampo mensini ni mu ebenya enkunya atena so esuade nti mensini no ede dual desk ohanum akoma an education service ya e work Kintampo said ebe ya obechiche ama schools ahodo no Isaac Bafo ameyaw Kintampo mensini krache to abide through the Ministry of Local Government and the Common Fund and aboa ya assemblies no in year so part we have offended brothers Kintampo municipal assemblies we receive yes the demand Sylvester Opoku mensini no kwanchefo a wohwe adesua ho nsem so oda mensini no ase esan so bo abanyaba so ewa anamompa watu ya odebo a wonu se de be ya wonu ma de kire ho nsem ebe konkan. Last year you nya 500, this year you nya 500. Ye be school ochina ye be make sure say men paying for ebe ko school be ma take stock and make sure say 1,000 na ye nya no e intact na me would you say 1,000 na school supervisors bia na wonum ewo ho nso ani amani boni atwetwe nkomo ye class be blo ha class nkonwa ni ho na enei ne yahuni ya ade a esombo mayen pa timeda abayase ye yahuni aye fedodo wo ko schools ni bia me ye siso na wo schools ni bia otimi hu se tama de kire koso na ebinumo eni akonwa on betina so kra na mo de akire enti de yahuni ye fe ye gidi se de abai ebeboa ama adesua akosoro e wo Kintampo.